atamfo ne se na da be kra na mawuo na ka me di so be pafri asase na so srane wasafurade a wokoya koma ye wokoya dan na so ye okay dia your name is the makunu me no and so another so I come me nyam ye your name is the makunu me no and so another so I come me nyam ye your name is the makunu me no and so another so I come one come me already one year one come me I said one come me your name our and so so I come your name is because and so so I come what the free match my what the flower what about me my soul me don't even think me back you know no so another so I come me your name is down me know that's another so I come one come me already one year okui oremu etumaimu one come me joni mi oremu kunu mi uno nusu anu jawu boy mo kunu mi uno nanso anu de so I come oh ya mi di makunu mi uno nanso anu de so I come wa come mi where are the one you David ba mu me mopo beni pali jojo no nsu anu de wampa ba ogosu ti mo ekosi sausa na ni monyam anu ti na mabe radi semeni monyam mami show adanu ni fani no asama wakane se David ba mu mopo beni pani gojo no nso wana dia wampa ba ogosu ti mo
Praise the Lord. Hallelujah. Yada unyankopon ti asefo na se ena no pay so se obi kwa mayen wo ambassadors hours eso se emre a inyama awurade na etie nyame asem ewo Hytvgh TV ene York FM so no eye nhyira ene nkurimdie kese ede ma nyame ma nti anopay a awurade aye wadom na odwo nkwami nyamere na tie de awurade wo ede ma wo na be yinhyira ene nkurimdie enso so ede amao wo Yesu di mo amen. Anopay enam Hytvgh TV so ene York FM so se utie sa wo hwa awurade nhyira anopay na onyame yakoa Moses Ademensa ena ede sa sempay ebrewe eno beye ogye ne nkunimdie ede amao enti nyamere ne tie na fe Christ Ambassadors Church International so enam sa kwan so boa me de asempay enso abrew ene Hans York Estate Development so omuso ton sa ase ede adanpa modern se obehu won na omonso aboa ama wonya asase pa ato na wonya baabi nso asi wudan na so ato ewa brabo ene asetena yi emu anopay yede ase ma ye mompa ye mfa ye ho hye awurade nsa yeda wase nyame tumfo anopay wo Yesu di mu de ho hye wo nsa se bedi ye nkai na mwasem so anopay bue ye nte ase ni na kasama akoma ne adwene biara etie na mohom so ma nyante ase wo wasemi mu na onyemu ahode mfa mbobra pa na enhyew Kristo ani bonyam fa wasem su sayare fa wasem su genkwa fa wasem su pagya woma na boa wo firi ona setena mu ne abrabo mu na onkase wo ne awurade eda wase anopay ewo Yesu di mu eni abompae amen. Odafo awurade nhyira anopay bra wonya mmere atena onyame ena ase na utie na wohwe enye nhyira ene nkunimdie enso emfama wo me no to a esha adesua bi ase how to handle discouragement eya de a ehia wa abrabom papa na no so enene ye to aso efise ye nwie na ye nya nwie ye ama unya amu ntiase nkusi awiye emom yenkwa awiye no ubenya emu ntiase na afei ede nkunimdie enso abrew eno nti ma yenko yentwere no mu na yenhwe kwan befa so ebetumi aso abambuo mu na yetumi adane no na ede nkunimdie ene yidi abre efise abambuo ede nkuguo ede mihuyanka ede ayreho ede esu ede anyanie ede adwentanta ena ene abufuo ene to abrabo so enti ebasa sia pa ema wo hu ne esesa wo ye ene ne wokọ abambuo ba utimi tufiri wudam utimi gya adwuma prekope utimi gya aware prekope utimi egya asọrọ prekope niema etisa wa abrabo mu no se onyi Yesu Kristo ni na unnim onyame asem se de be ye betumi aboa wa etobri bi a etimi de wokọ ohaw ene amanie mu na awurade te ase ya yenwuye na yete ase ode nasem so eye ne yen se de be ya ye betumi ahunu de sese ye na yetumi adi eso enso enkunim eno nti anopay ma yanko nyame asem so ewo 2 Corinthians Korinto ngoma etosum yinu eti ba kunchemu nwotwe ekosi edu ba kono 2 Corinthians chapter 1
verse 8 to 11. I'll say, na anuanom yɛmpɛsa yɛde ahohia ɛba yɛnso esia no esie mu sɛ ɛhyɛ yɛnso bro yɛntumi so ɛma afei yɛnkɔndɔ wuo na yɛn ara yɛhunu yɛmu sɛ yɛbɛwu enti yɛmfa yɛn ho anto yɛn ho so na mmom yɛde yɛn ho to onyankopɔn a onyane awufoɔ no so ɔno na oyi yɛn firi saa owuo kɛseɛ yi mu na ɔda so yi yɛn na yɛn ani da no so sɛ ɔbɛkɔ so ayi yɛn verse 11 no monkoto nsrɛ ɛma yɛn ebia na dom akyɛdeɛ a ɔnam nipa pii so de akyɛ yɛn no nti nipa bebree nso ada ase ama yɛn amen enti Paul ɛkyerɛ amanehunu a ɛbaa no so ɛwɔ Asia wɔ bra no wagye Awurade adi na otu anamɔn ayɛ adwuma pa ama Kristo no ohyia amaneɛ enti sɛdeɛ yɛdi ka asua sɛ wagye Kristo adi wobɛhyia ɔhaw ne amaneɛ ma waba mu sɛ wo nso wonyi Kristo Yesu ni ya anɔpɛ ekamfo ma wo sɛ gye Yesu Kristo di ɛfiri sɛ ɔno ne nkwagyeɛ ma wiase enyinaa a woka ho bi nti no woma Yesu twam firi wo brɛ mu a wahwere wo nkwa na nkwa no nso abɔ sɛdeɛ Bartimaeus te kwankyɛ a ɔteam sɛ Yesu David ba Yesu humi mɔbɔ no anɔpɛ yi nso ma wo nsa nka Yesu ne bio akoma no ma no ɔbɛtena akoma mu a ɔde nkonimdie bɛka wo ho na abrabɔ ayɛ fɛ yɛsua abambuo na abambuo ebubu wo honhom na atete wo honhom ntam wo ne Nyankopɔn ntam abambuo ɛgye ahoɔde ekura wɔ no efiri wo nsam abambuo ɛto w'ani so ade ehunu ɛpono mu afei wohunu deɛ wo dwene ɛne deɛ wo kɔ abambuo etumi ma wo paaba w'adwuma bi a wahyɛ ase a wo yɛ ɛma wotumi gyaa to hɔ ɛna abambuo nso mfa ho sɛ me papa me maame ɔyɛ sɔfo ɔno kura na didi ma mbidie metena ne nkyɛn a meyɛ yie abambuo bɛyi wafiri hɔ sisi a afei wokɔkɔkɔkɔkɔ a na wohuhu ano amhu yanka na ɔde ato so enti no hwɛ abambuo yie na ama watumi adi abambuo so nkunim yɛsua nneɛma ɛde abambuo ɛba the causes of discouragement number 1 nneɛma ɛde abambuo ba ɛne difficulties in life circumstances w'ahokyerɛ ne asetena mu yaw a ɛto yɛn wɔ yɛ asetena mu no ɛma yɛtumi yɛabambu tumi bu egya de yɛyɛ na afei yɛato afa baabi yɛtumi firi asɔre no mu yɛtumi firi adwuma no mu yɛtumi firi awareɛ no ase na ɛde ɔhaw abrɛ yɛn ne yɛtɔ so mmienu the words of men enipa no nsɛm a yɛka kyerɛ yɛn deɛ yɛka kyerɛ yɛn no ebu abɛn papapapapapa ɔne kɔɔ yɛkɔɔ huruyɛ asɛm no sɛ yɛ nokorɛ sɛ nyɛ nokorɛ sɛ ɔbɛhyɛ wo nkuran daabi gyae ne kɔ nipa asɛm sɛ ɔnyɛ nipa pa ɔbɛnten ɔha adwene ɔdaadaa ɔde wo saa na wabɛma bu afiri hɔ ne yɛtɔ so mmiɛnsa the murmuring habit anwiinwii suban onipa bi wɔ hɔ a anwiinwii ɛha no ne edi kan ɛyɛ anwiinwii a yɛnwiinwii hwɛ yɛn mu ɛna ne yɛtɔ so mmienu yɛ complaining nso ɛwɔ yɛn ano enti sɛ anwiinwii ha wɔ a ɛma wo nwiinwii ɛwɔ wakoma mu you murmuring in your heart na hyɛ wano ɛna afei epie wano nso a mabrɛ mentumi menyɛ awia bɔ kɔm de me enti ɛba saa ebu abam ne yɛtɔ so na yɛsua yɛ the action or inaction of men nipa deɛ ɔyɛ kyerɛ wɔ ne deɛ ɔnyɛ nkyerɛ wɔ ebu abam monkɔhwɛ asase no a ɔmo ɛkɔɔ yɛ sɛ daabi yɛntumi yɛne yɛ aka nso ɛwɔ nso a yɛsi daabi yɛn nso yɛnyɛ wa wankɔ wosu kɔɛ nso a yɛankonya mfasoɔ na mfasoɔ bɛn ne yɛnyaayɛ enti neɛ wɔkyea hɔ ne deɛ wankyea hɔ ne okogya wa yie mpo ɔno kora mpo ne wo ne no ho asɛm ɛna neɛ wankɔ nso so wo ne no ho asɛm dan nkoa nti
ma ba ma busa asem si anko gya me ne one me koye kura nso a ma pa ba kura ma numi ho kura sɛ me ne koye ewiase nipa ehu nsɛm ne nipa nsɛm no wan yɛ careful pa untumi nso bibia mu anyina emma urade wa asɔre mu saa and then yes toso enum so unpleasant situation asetena wotimi kane nanka wotie ene ba bia wote ne nye ena sese nso ba bia wote no enye nanso nya abotre ma waba mu fantoboase ne kristosom ne nyamesuro ne abrabopa to boase kakra ne pa bi wo wanim wanyɛ careful pɛ wabambu a asa afa yesua ne toso nsia lowliness ɛka won ko a ofie hɔ wabusua mu asɛm to a obi amfi yɛmfrɛ yɛnhyɛ nkran bɛde to obi nso de a wosu di mirika ɛkɔboa nipa no ɛba saa si apa afei ɛto a ya mɛboa wo wanyɛ obi anhyɛ nkran wanyɛ obi ama takuni simpo bi amfa ambo wata asompo no oh no abamabu enti yɛnhwɛ ankrankra yɛ anan loneliness no ɛsɛyade bebree na afei ne ɛtɔ so yɛsua yɛtwato enso ɛyɛ delay things enema ɛkyereba ne wabɔ mpa yɛ busa so okidini ana o kristoni wabɔ mpa yɛ ɛsrɛ awurade a enya maamu no eni kwan sɛ ɔma wabam ebu na emom ɛsɛsɛ wonya gidie ɛwɔ nyankopɔn mu sɛ de awurade aka no ɛno ɛna ɔbɛyɛ na de ɔbɛyɛ no nso ɛno ɛne nea ɛyɛ a ɛsɛsɛ wohwehwɛ akyira kwan na ɛde nkɔsoɔ ɛne mpuntuo enso ebrɛwɔ ɛwɔ asetena ne abrabɔ mu ɛno nti yɛsua nneɛma a ɛde abambuo bɛyi anɔpɛyi yɛkɔ nneɛma a ɛsɛsɛ yɛyɛ a yɛbɛtumi adi abambuo ɛso nkunim nneɛma a yɛyɛ a yɛbɛtumi adi abambuo ɛso nkunim. Number 1, don't rely on yourself or your strength. Don't rely on yourself or your strength. Emfa wo ho nto wo ho so ana wa ho den so. Emfa wo ho nto wo ho so ana wa ho den so. Yetie de Paul kind or 2 Corinthians chapter 1 verse 8 to 9 or say enuan mo mpɛso wode ahoyehia ɛba wɔn so asia no esie yɛn na ɛhyɛ wɔn so bro wɔn tumi so ɛma afei wɔn kondo wo ɛkyɛ sɛ ahoɔden ni hɔ bio bibi asa strategy bi ni hɔ bio plan bi ni hɔ bio no plan A no plan B a wɔyɛ a obenya nkwa ɔse na yɛn ara yɛhunu yɛ mu afɛrɛ mu wɔ mu sɛ ahoɔden bi ni wɔ mu na ɔmo bɛwu enti ɔamfa wɔn ho anto wɔn ho so na ebom yɛde yɛn ho to Onyankopɔn a onyane awufoɔ no so hallelujah ne onyane awufoɔ ne Onyankopɔn no so ɛna ɔmo de ɔmo ho to yɛ ɔmo de ɔmo to no so no awurade Nyankopɔn so ani onhwamɔ ɔse oyi wɔn firi owuo kɛseɛ no mu na ɔda so yi wɔn wayi yɛn nei ɛkyɛ no bɛsɛ yɛn daakye nso efisɛ Nyankopɔn yɛ enura Nyankopɔn enne Nyankopɔn ɔkyena Nyankopɔn Yesu Kristo is the same yesterday today and forever enti ongu na wonsesa na ɔbɛkɔ so ayi yɛn hallelujah efisɛ sɛ ɔdo ho to awurade so a ɔmpa na onyeyi utotwene na emom oyiw efiri wo haw emu na wo de animonyam ama awurade enti wo wase a wuti ahoɔden a wowɔ no ɛnyɛ wadwen sɛ mewɔ nimdeɛ mewɔ nyansa mewɔ sika mewɔ fie mewɔ abusua mewɔ namfoɔ mewɔ yere mewɔ kunu enti mede me ho ɛto no so bere a abambuo aba Paul say yamfe ya ho mpo anto asomafoɔ no so sɛ na Peter wɔ hɔ James nso wɔ hɔ John no wɔ hɔ ana no man ka sɛ Peter mo mɛboae na magye mfiri mu da bida ɔbɛto Peter no nanso wamfa no ho so anto wɔn ho so na mmom wɔde wɔn ho to Onyankopɔn ɛso ɔno ɛne wiase yɛ ne dia
home ne nkwa nyinaa yɛ Nyankopɔn dea. Wo nnɛ ɛyɛ Nyame dea, ɔkyena ɛyɛ Nyame dea. Onipa wonni nnɛ na wonni kyena nso. Enti ɔde wɔn ho too no soɔ no, Onyankopɔn ɛyii wɔn firi mu ɛma wɔn tena ase ɛwɔ nkwa mu. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔwuo ankasa ne baa wɔn so. Ɛsɛ wo deɛ yɛ adwuma. Wo deɛ yɛ awareɛ. Wo so deɛ yɛ asɔre. Wo so deɛ yɛ onamfonom. Ɛna wo nso so deɛ yɛ fie wurampo. Anaasɛ yɛ tenant ano ne ti fie. Enti denti na ɛsɛ waba mu bu. Ɔdɔfoɔ wɔn ama ɔyɛ nipa mpo nsɛm kakra wate ɛne atirimɔden kakra obi abɔ wɔ anaa wankyia wo mpo no etimi po waba ma wo gya wadwuma nyinaa to totally. Paul say yɛdeɛ deɛ yɛ wɔwuo yɛhunu yɛ musi yɛbɛwu. Na wote asɔndan no ahu sɛ obɛwu a sɔfo maame o na sɔfo papa mpra mmɔ mpa yɛ ma no wanya nkwa nya sɔ na abɛsɔre afiri hɔ. Wote aware ase ne sɛ yɛwu a sɔre na abɛsɔre afiri hɔ. Wote fie ne sɛ ohunu sɛ obɛwu a sɔre na abɛsɔre afiri hɔ. Wobɛdwane afiri hɔ na wakɔ. Paul say yɛhunu yɛ ho sɛ yɛbɛwu. Enti sɛ wuo nyɛ wuo mpo na afa mu na yɛ sikasɛm ahokyerɛsɛm nokura bi obi anka nkyerɛ wa ɛma waba mu mu. Fa kyɛ na gyina na fa wo to Awurade so. Fa wo rehyɛ Awurade mu sɛ ɔno bɛyi wo afiri tebea wo yi mu ama wakɔ w'anim. Efisɛ w'anim kɔ ɛyɛ Awurade. Sɛ Awurade nka ho a wokɔ w'anim anyɛ yie. Mose ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ ma mo ntintim mo anim na mo nkɔ. Amorifoɔ ɛne Sadikifoɔ no ɛwɔ hɔ. Enti Awurade anim kae a mokɔ a ɛnyɛ yie ɔso twɛmɔm yɛnsen yɛbɛkɔ. Apamadaka no nkam wo yɛbɛkɔ. Enti sɛ wokɔ a panyini bɛtuufo. Sɔfo bɛtuufo. Efiewura bɛtuufo. O maame bɛtuufo. O papa kora bɛtuufo nso ntie because abambuo ɛtwew ɛpɛgyaw sɛ eyi wafiri abusua no mu efie hɔ asɔre no mu ekuo no mu na de wakɔ baabi a wo pɛsɛ wo kɔkɔhyɛ nanso ɔdɔfoɔ sɛ Awurade ani wo kan a ɛnyɛ yie. To bo ase na fa wo ho to Awurade so. Ɛma mpaebɔ ne Nyame asɛm ne afutuo na fa yɛ w'adwuma fa tena aware ase na fa bɔbra na wo yɛ no kakra saa Awurade ɛdo bɛkɔ nkae. Dako and wɔfrɛ Israelfoɔ no ɛkwantwa na ɛda wɔ n'anim na nka yɛ just 40 days na maako aduanan na nso Onyankopɔn yɛ ne mfie so 40 years. Nyame Nyankopɔn ne tirimu yɛ den sɛ onipa ɔde ne fa saa tebea mu ɔdɔfoɔ nti saa o akoma na ebinom akata aka si mu a yɛmpɛ Nyame asɛm tie na yɛnyɛ sitie ma Awurade no ɛno nti na Awurade yɛ ɔm sɛ ɔse me sɔ mo hwɛe na mama hu sɛ mo mbɛsuro me na mo adɔ me na mo tie masɛm na mo ayɛ masɛm ne yɛfo. Enti asɛmpa a wotie sɛ wotie na woyɛ a ɛma wo Nyankopɔn so boa wo na ɔpɛgyaw na ɔgyew efiri wo haw na wama ne yɛmu na mmom si wakoma tiri ase na wama asɛmpa no anyɛ adwuma wo abrabɔ mu anyɛ ani amfa anya adwuma pa a Awurade nso so mfiw because wonfa wo honto no so wonfa anasɛm ɛma ɔbra ɛna wo kɔbra wo kasa wo nanteɛ w'adwuma abrabɔ no so no wode ne nada afutuo adwamammɔ nsa kohwibra aka ho kɔ baako ba na wahwe ase baako miensa ontwɛn nyɛ Nyame ahoɔden sɛ ɔde bɛboa wo agye sɛ wofa n'asɛm to ɔtwe wo na so 40 years no wie ya na fe wo yi mu hu sɛ baabi adurei mede nketewa no bɛkɔ na mɛgya akɛsefoɔ no. Hallelujah. Nyame wo yɛ nyansafoɔ onim nyansa kyɛ wo bra onim nyansa kyɛ wo sister onim nyansa kyɛ wo manager onim nyansa kyɛ wo sɔfoɔ onim nyansa kyɛ yɛ maame ne yɛ papa no. Enti ne waka to hɔ na ɛda hɔ na yɛsua na yɛtu yɛmfo no sɛ yɛfa ɛma yɛde yɛn ho to Awurade so na sɛ yɛde yɛn ho to Awurade so a ɛnni yɛnhwammɔ. Ma yɛnhwɛ biribi mfiri 1 Samuel chapter 2 verse 9. Samuel ngoma edikai etimienu tichimu a ɛyɛ enkron.
Hana eka afutusɛm bi ɛde kyerɛ sɛ ɛsɛ onipa ehu ne na ɔte ase na otumi ehu deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ na ɛboa no. First Samuel chapter 2 verse 9. First Samuel chapter 2 verse 9. I say, Ɔhwɛ n'ahotefoɔ nan so, na bɔnefoɔ bɛtɔre mum esumu, na nyɛ ahoɔden so ɛna onipa na bɛdi nim. Amen. Mɛkan bi, ɔhwɛ n'ahotefoɔ nan so, na abɔnefoɔ bɛtɔre mum esumu, na ɛnyɛ ahoɔden so ɛna onipa na bɛdi nim. He will keep the feet of his saints, and the wicked shall be silent in darkness, for by strength shall no man prevail. Hallelujah. Ɔse Onyankopɔn hwɛ n'ahotefoɔ ɛnan so, baabi a wɔkɔ biara, wɔde wɔn anam osisi yie no wɔyi wɔn afiri musuo, animguaseɛ, owuo ne nkwanhyia mu. Na mmom, abɔnefoɔ bɛtɔre mu wɔ sum mu, because bɔne ɛyɛ sum, ɛna esum so a ɛyɛ aketua no so no, ɛnum na wɔbɛkɔ akɔwura. Ɔtene oniboye ni bie na obenya awurade han mu atena. Na sɛ wotɔre mu wɔ sum mu a, na kyerɛ sɛ wɔwieyɛ ɛna ɛba na de animguaseɛ, yareɛ, owuo ne nkwanhyia ɛna ɛtoo. Na enye ahoɔden so na onipa nam bedi nim. Enti wo wiase a wuti ade abako sɛ wohuru no, for by strength shall no man prevail. Nya wa ahoɔden so. Enti memfo ahoɔden ware, memfo ahoɔden nidwa, memfo ahoɔden tukwan, memfo ahoɔden kotena fie hɔ. Baabi biara pɛ so kɔ no nam sɛ ɛsɛ sɛ wo rely upon God nti. Ana you shouldn't rely upon your strength, no. As I say, rely upon God. We don't want to awurade so. Now bisa no, akwantue, aware, adwuma, afia me kwatena mi, dan na beto me. Sa ubisa awurade a, oh awurade nim, de wo ho ebesi kina ne na de kye ne na fe so, obema wu mu aye. Na wo watumi afiri mo afi. Enya ahoden so na onipa bedi nim. Enti adeɛ kye adeɛ san kɔba bia no, ahoɔden a wode kɔba, ahoɔden a wode didwa, ahoɔden a wode ware no, sɛ wamfa wo ho anto awurade so a, wabamba bu ama wagya hɔ. Deɛ sɛ sɛ woyɛ a ɛde yiedie ne nkurumdie bɛbrɛ wɔ no, na wagya, because sɛ woanyɛ ɔtere ni ama awurade, sɛ wobɛtie n'asɛm, na wafa n'asɛm no ayɛ ne yɛfo, atena ase nokura mu, ɛsoro awurade, abɔ bra paa. Oh, ɛnyɛ w'ahoɔden so, me nuabaa. Me nuabɛma nyɛ w'ahoɔden so, ɛna ade bɛdi yie. Wɔn a wɔde wɔn ahoɔden ɛpere ahonya, ɛpere sika bie ni hɔ a, ɛyɛ wiase animonyam pɛ na wɔpɛ. But sɛ nyɛ Kristo na ɛde wo kɔ deɛ a, ɔdɔfoɔ to wo ase. Na awieɛ no, ankɔtɔ sum mu. Na awieɛ no, ankɔtɔ amanneɛ mu. Na awieɛ no, ankɔtɔ animguaseɛ mu. Adentra ɛfiri sɛ, ahoɔden na wode kɔ no, ɛnyɛ awurade ahoɔden. Sɛ wode awurade ahoɔden nante a, wɔde ntoboaseɛ mu, kakra, boasetɔ mu, kakra, onsa ɛbɛka nkonimdie no. Hallelujah. Meka bibia kyerɛ wɔ mabra bom ne masetena mu. Ihyɛ Kristo som ase a yɛhyɛ asɔre ase na menam fam na mekɔ nsrahwɛ. Baabi a ɛwɔ nsuo tɔ atɛkyɛm na yɛnam. Sɔfo bɛsra nsuo atɔ atɛkyɛ. Siai adwuma na saa na teɛ. Yɛnante kɔɔtaare so nko a atɛkyɛm so yɛnante na nsuo bome. Ebi wɔ kora mɛkɔ ne awie asɔre ba awie aduane a osi hudi na kɔ me de me sɔfo yi. Na nso so praise the Lord, mo ho te sɛn deɛ ɔyare kora no ma bɔ mpa yɛ ama no. Deɛ wontimi nkeka no ho no ma hyɛ ne nkuran.
so ene ye behie yo so ne baba yo me kɔ nyina kɔm de me enso nam de kɔm na ɛkɔ me duru fie no maduane kora ɛsɛi sɔfo maame sie sɔfo ubewu o me se maame me ye ne dai kakra sɛ na menya asakre sakre no de ne na gese ne manya sra no pa no masi so na metwi e konstra hwɛ kɔ kanya me asem e kompaibo saa kakra me medika na me yire wo fie se ne medika yo because sakre ontimi ntina to etimi nkwa de bible to akire na me kɔ twini kakra saa kan sempa ne mpaibo saa kakra saa nyame de maduru saa mri di sɛ ne sɛ manya ka bi nam de mu obi se sɔfo yi waye yie bra sister baby Awurade de bi fire ene baby odi maduro no ma mfiri prako pa na mehuriye kɔsɔɔye to me bo ase ma Awurade kakra na odi meduru saa mpempenso no enti sɛ wantie Awurade ase na so minim asɔfo bi e ba mte bra sɔfo me mfa baby ahai ubenya kas bebre bo sɛ ombeba na ɛsan ya ba canceling we kura sika we kura we sia na wɔsia so da sia ubenya ɛdeɛ na kaapɛ na me se bra me nua asɔfo ya mfa sa antitimi o if you say foundation no ya building upon Christ enti mintimi ntumi ka bɔne na mintimi nfa me ho ntoma ho ɔden so ede me ho to Awurade so na ahyɛ Kristo animonyam mekai emre bi ema me di for eba asɔre be ya program na ya ma asɔre ba baako afa kra na wawie skulu kra onya nwie ni nyina mpo nwie na enkwam hye ba ya ese da atu na be si asɔnda ma asɔ nam si bue mawu bra o na benya sika be si da ma asɔnda na me so maduru hen me dwene ho a ya kopi ekopem Awurade de Awurade peso ye no wanhwe a wonte na se da emrante bi e beto wo mo na omo koba ena obete ase we kɔ ada ye se okopeska we se ye se ofa sakawa ofa ha nam se adanya me acha umfie 70 to 80 years then tina had 4 years 5 years 10 years eko disika ji na wafiri asase so efiri so ode no to na ho den so se opese odi yie entem so se nyame amfa ma wa obetoru sum enti nya wa ho den so eye Awurade ahoden a wode ama wo no enne sese wode ho to no so na wode wo kɔ ewa asetenam ni abrabomu efiri se nkwa mu na ho den a owuo mu na ho den a adwuma mu na ho den a usikase mu eye Awurade ho den a enti fa ho to Awurade so na ebeboa wo na Awurade ebeyiw na ahwe wo so na ne ye wo dia no Awurade wo de be ma ama wo so wo ho atɔ wa abrabomu. Isaiah chapter 45 verse 5. Isaiah chapter 45 verse 5. Isaiah ngoma iti aduanan enum no nchichemu a eye enum. Isaiah chapter 45 verse 5 no. I say many Awurade obiara ni ho biu onyankopɔn bi ni hɔ sɛ menko me na me bɔ wo abɔso enso wonni me amen enti onyame frɛ Jacob ne ne mma ɛna ɔka saa asɛm kyerɛ wo ɔsɛ me ni Awurade obiara ni hɔ ɛka menko a me ho a wote sɛ me na me bɔ wo abɔso enso wonni me so onyame ne bɔ nipa ma aboso bra wagye na di na do wato no so no obɛbɔ waboso na watade anworɔworɔ na wonkwan mfiri wo nsa na woda akye nso so amɔ sɛ nyame bɔ waboso a na ɔkyerɛ wo sɛ ɔde nukrɛ ene yedie ene nhyira ɛbɔ wasene ama woda akye na wobabi ebɛkɔ biara watumi anante ayɛ wadwuma watade ne nworɔworɔ na waboso nso nsane na de ya wo de ya no obi ntumi nyimfiri wo nsem no ɛyɛ Awurade ɛna ɛyɛ
enti memfa ho nto ho so ma awurade ma waboso nuaba ma awurade ma waboso wate wasetenam ni aware mu wadwuma mu no o ma awurade ba waboso abedi enhwe de obi ka na enhwe ne obi ye enhwe ne obi wo na emom hwe de awurade ahoɔden no ɛteɛ na fa ho to so na sa wo de ho to awurade ahoɔden so a awurade bɛma wadie na wabɔ waboso enti fa ho to awurade so enema bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ woyi wo ho firi mu na ni kwan sɛ wo de wo ho to wo ho so nneɛma mmiɛnsa mpɛsam no usua ɛho adeɛ na wotimi ɛhwɛ de nso nneɛma mmiɛnsa yi number 1 beauty, number 2 education, 3 money. Don't trust your beauty. Memfa wo ho nto ho ofeso enti adeɛ baako a ɛwɔ abrabom ni sɛ bibi wɔ abrabom na wontumi ntɔ nkoso a you can complain what you can't do. Adeɛ bi a wonwinwi wo ho bia no wontumi nyɛ enti ɛsɛ sɛ wode wo ho to awurade so na awurade yɛ wado. Number 1 beauty. Proverbs chapter 31 verse 30 mebusem eti aduasa baako nchichemu a eye aduasa. Proverbs chapter 31 mebusem ti aduasa baako nchichemu a eye aduasa no wa ho ofeso na ado wo ho ato. Proverbs chapter 31 verse 30 also so wa ye nada na ho fe ye huhudie oba osura awurade na obeyi na ye. Amen. Ade ba ko nipa bebre de tena wiase mu de bo wo mbra na ode ho ahwa wo ho de wo ho to so ye ahofe eno na odididie eno odi panisika eno ode ton ade eno ode tena sori mu eno tena efie ho tena si jeja no ho sranku tetebɔ twitwi de nim twitwi ne hene odofo emfa ho nto a ho ofe no so na entumi mfa untwa 100 years entumi mfa untwa 100 years if you say ahoden nya de a ahofa nya de a ye dididie na ye de pesika onyame na de amawo ena wo so wa ye na da na ahofe wo hoi eye huhudie ade bia ye huhudie bia no edada na esel wasi favor is deceitful and beauty is vain, but a woman that feareth the Lord, she shall be praised. Enti wo animonyam a ayenada nyame de mawo enti mfa wo nto so ahofe no so animonyam no so ne mfa ho to awurade so no so wa ye na dai na ahofe ye huhudie wo do ho to sa na ema so a ebedi unhwamo na ne ahia awurade ebeboa wo so obesuro awurade kata wadagem kata wo ho na wahwe ahofe awurade de ama wo no so na wakora no aye ne yie nya de wo de dada mema nya de wo de dada ma na mbom watumi de atenase yie nya no na ade ko pesika ye hwe wanim kura na ye san check de ama eno na ade didie na dada amanfo odofo emwo sura awurade na twe ho firi ho ahofenti wo ba akotia o nka no kre na akọ ha no aba ha no ajigu botom kwa ha no aba na jigutom odofo enkosi da ben ena we di wo kakoduru mfie dodo sen edu beto so mu ebe dada na edu animguase ebe brew sura awurade na mfa ho nto ho ofeso osuro nyame suro ma wotwe ho firi bone ho na nanti no kure mu no eno ene kora wa ho ofe no ehye onyankopon animonyam anya saa wode nam so beto so mu dako because the wo kɔ no nyame na hwɛ wo na onamon tutuo nyame na ebo ho ba nyame na edi ukai nyame na ado ho ato no so na ebom wode ho ato wo ho so nti no na wa ho ofe a udididie wode dada nipa e wa abrabom no
ɛde wobɛto ewuo mu because ɛyɛ nada na nemu ni osura awurade no na emom ni osura awurade no ɔne ebeyi na yɛ ma yɛmfa animonyam ma awurade sɛ wɔtumi akora wɔ ho ɛde abɔ brapa wɔtumi akora wɔ ho ɛde ayɛ deɛ yɛ bra wo de ho to awurade so anɔpa yi sɛ wonim kristo afa ho to awurade so na awurade nyankopɔn ɛbɛgye wo nkwa na wɔsiesie wo enti ahoɔfɛ yɛ ahudeɛ ɔdɔfoɔ mɛmfa ho nto w'ahoɔfɛ so. Number 2, don't trust your education. Don't trust your education. Mɛmfa ho nto onwomasua ɛso. Hosea chapter 4 verse 6. Hosea chapter 4 verse 6. Hosea ngoma no eti 9 nchichemu a ɛyɛ ensia no tie de awurade asɛm ɛka ɔse nimdeɛ a meman nnie nti obetwa wɔ nagu